Brothers, sisters, and fellow men. Momma, Momma, Nnipa, Nnipa, Ashe, It has and Nabonia, a baba, yɛnsrɛ home come a dikan. A boy and bonnet by Nnipa so we yam them no coco. Then when Nnipa bus are rate here one ho. It's only for the pet, net to me ho come. Never back for a person with Wiase so. Na ya de wo ne kom baba baje Nnipa pepem enkwafu won sem Wiase afana nyina. Ya sha se ye hunu nsentwani ma akoma de aka eya amanehunu a etwa ye ho ahia. Ye hunu bone mroso wo ema nyina. Na Nnipa hyɛaseɛ pa no yie. Na so wonya bi. Abra no waso se ye bɛyɛ baako. Na ya bro yen ho ase wo asafo Awurade anim. Mama yenkɔ yenkotodwa anim. Na yemfa yenkoto sere ento de owo tumi se abagye yenkwa afiri ahomane a ɛwɔ wiase no ensem. Ne ewie mu atumfuo ɛwɔ soro hɔnom. Mama yemfa wo Onyankopɔn Tweaduampɔn. Isane yemma ne yemma emmanti. Ane ewiase mutimamuni biara ɔhwehwɛ anidasoɔ ne nkwagye. Ayatimi anya akoma mu wasumtwie ne anidasoɔ kɛse ɛboro so. Amanehunu Nnipa fam nyinaa akyire. Anuanom mmarima ne yɔnko Nnipa. Mama yɛnsiesie yakoma na yɛmmɔ mpae. Tayo po'y sama-samang manalangin sa Diyos. Mama yɛnyina yɛmmɔ mpae anuanom. Sa pangalan po ng aming Yɛn agya wɔ soro. magkakaiba man po ang aming Awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Ebia ne yɛwɔ wɔn nsɔre yahodoɔ ne gyidi yahodoɔ mu die. Na so yɛnyina yɛwɔ akoma baako ne ɛnekoro a efiri wo. Ɛyɛ yɛn ani so bi. Sɛ yɛn nsa ka nhyira da yɛnya firi wo nkyɛn. Yɛda wase bebree. Saa abere nyinaa wɔfa yɛn abayɛn mu. Yɛda wase. Saa abere nyinaa wɔhwɛ yɛn so. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛyi yɛn afiri yɛhu biara a yɛfa mu wɔ yɛn abrabɔ yi mu. Awurade yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Sɛdeɛ yɛde yɛkyɛ wɔn a wɔafom yɛn. Yɛbɔ mpa yɛsrɛ wo hɔ bɔne fakyɛ. Na wɔhomɔborɔ wɔ yɛn ntabea a yɛwɔ mu. Hono Nnipa nyinaa mmɔbɔ. Nnipa ɛbrɛ yɛhunu amane wɔ hia mu. Wɔn a wɔyadeɛ ne wɔn a wɔbrɛ wɔsetena yɛ mu. Yɛbɔ mpa yɛsrɛ wo ahomɔborɔ. Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛ awɔ ntoatoa so yi. Ɛberɛ a yɛfa wɔ hia a yadeɛ yi di aba yɛ mmerɛ yi mu. Yɛsrɛ wo sɛ ɛnya yɛn hɔ. Na yɛn nkutoo ne yɛn nidasoɔ a yɛwɔ. Agya, yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔn a wɔda mmoa ne adɔyɛ adi. Aboa aban mu mpanimfoɔ. Wɔn a wɔdwene wɔn ntemamfoɔ. Ɛnnɛ Awurade boa yɛn. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ Nnipa nyinaa bɛhunu w'apɛdeɛ. Na yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn mfa adwene sakyera mmerɛ yɛn mu dodoɔ no a na yɛtumi asua sɛ ɛbɛyɛ setie ama wo mmara nsɛm. Awurade yɛsrɛ wo sɛ kae yɛabusua. Etitiri yɛn mma nkoma. Na wɔn nsɛm no yɛgya adeɛ biara wɔyɛ abrabɔ mu no hyɛ. Yɛda wase bebree. Wɔyɛ agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Always to the Father and to the Son is
na Momma yɛnsanka da efiri yɛn agya wɔsoro asomdwoe efiri yɛn Awurade Yesu Kristo na honhom kronkron ma yɔnkoyɛ entena yɛgyina akoma mu sɛsie ne da nyinaa. Amen.